Lumba. We are him, baby. Eye me kura. Into when we made the akura someone. Nana made him near some beer maker. Be the jam among common. Now buy a dabuchra. Tom for dear. I wish I for your mama call by Nyansapo TV so. Yakase Nyansapo ano agye me so say sane no badwen makwan so. Ene so oba de adaroma. Omakwan ama ye de ahia bio. Wadaroma se ne de di kan ya wo hwe channel ya. Subscribe to the channel maye. Like, share, comment say so comment section ase. Share mo bia enya bi enhwe. Nyame hwaw se wo ye ne sa. Ene so yase de ahia mu bio. Ye oba panyi honom. Ye maami eba mamre nya amane asante amamre akan amamre oya de wo mu ankasa eni di ahye bia to ne bo ase kyerɛkyerɛ yen e ma yeso mabunu ne yesua de bebre efi ne honom ene de na ekoso ewo oman Ghana de na ekoso wo entintan fidi so ne ma do so bebre na kyerɛkyerɛ ya adwen nsam ne do so te ne ya ba ne nkyɛn ne de ma me beboa yen ama ne yesua de pa nti nya abotre na hweye nti akyerɛse enkosi na wie na besua bibi afimo Aba penyi. Abaya. Enes masiambo. Adaroma. Mbetu se so na mani age. Sa beto ahoadin mu. Ede nyame asese okurakura wo. Akwaba. Ya iburu. Ti bibia boko. Bibia boko ye de nyame. Ye de nyame ampa. Okofu poma. Chichiku. Mame. Me de odi me ana odi asem. Sa. Ye de ware ye de asem o. Papa. Ye ndo ni enya asem. Dan ye beda wo. Yo, mame. Ene intentin fidi so. De bia okasa wo de o se dem. Omu ana ba kwa afo so. Mi hwe TV ni sa. O hwe TV de what TV wo popo ye. Adumo de. De egu ha. Ntofo yi ku ya. Abeba we ya wo so wo de. Didi bi. Ne din yo na refi. Mu didi bi atotototo yo. Na no wo se me de. Lumba we yebusuefo. Lumba yebusuefo. Wa wo so yebusuefo. Kono de na yira kwaso yese wa afa so le. Ensem ate agu asante mem ni Ghana mem. Onye ni papa. Asa uni se won komo na ye de na. Mamaga. Seliman. Yebusuefo. O de ensem aba. Ensem ya bi nti na eduru ha se yo maame. Ensem na bi. Na no ye ba na obi se na akosie. Ene se asan be wo se kire odi asan akosie. Akosie de akosie nyina ne se court obu asem no. Na obu ani se maami akosie asem odi be dan court no. Nsem nan na odi ba ye nyina wo bogu. E se ye ma ne mienu nka mom na won kodi won kuna. Maami so mu se. So we wetemu yafo a na wu bua atanya. Bua de kwada ho. Na bibisi a wadwane afa ho. Wono ana temu ayi otena ho a obu ayi nipa yi ntie ho ase e de aba wo ho na se bibi wo ho no na so odi mu se wo kan ye de a kasa wa ankasa waka wo mu bu o wo se kan ye nana no asem bi wo ho ne ye pere so ase ye tue na ye tie so mon to tame sa asema ya kan mun na ne ye din bi mu empanifo witimi emtwea no wo fo na wagina ho no aka nana no na na wo so aka nana no sa asema makan ya no se bo twemu no ye mie so baabia nkoka hwe bi nkoka bibia ya manager eda yitire so bibi ma kire bio no wano no ache se nana no masiesi na wo mu ye ntimi siesi asem ye de ba wa ase maka abobra mo nkoka mo metwa so na mo nkoka mo usi twa so sei Me de ma de no obi gie ne mani abere me mpene na panyira de abo ani mu sesisi aba asem me nkoka mo na mo nka asam do de ba ye ma bo agu mo nkoka mo no si bo bi se ye me be ka bi mpanimfo se ade a ye kire ni ye kiro ade a ye mpani ye mpo ade a ye kire ni ye kiro Enyankopon bo ade no awade ne dikai awade dikan die ebibi ye ko ayefro bi na mbusa ase Adam oyeyi fo ho ade oya Adam de he no ko yeyi fo ho ade hwan no ko ye no ho ade wo mo twetwe no na me se Adam oyeyi fo ho ade
Kan ben so. Wa ye ma hwan. Na me se Nyankopon ne bo Adam ni Eve. Se ha. Na me se ni Nyankopon si bo Adam. Ate otete from there the Bible am here say otete from nete e na ode bo Adam ohu kwa ho mi gu. Na say no si bo Eve so. Say Eve de yes what twe Adam won fempade e na ode bo Eve. Wo man da ho to Adam so. Na wo twe ne fempade wo pressure edi kai no. Ode bo Eve. Adam ani born e ba no so na Eve da nche. No correct. Wo say wo ni me honam mu nam. Na me do nko ni de nte. Ye be frɛ no oba si se be be mu ni Yi free. Ade de Eve de Nyankopɔn tete nete amo no. Nga kwa wo so betima. Wo na ye nete. No correct. Wo kɔtwe Adam won sempa. Enti Adam na ne rakoma wo Eve papa fi se wa ye no ho ade. Ode ne fempade akono aferi wo mu ampo apa ba ko so fumbu was mi ko ba bi am so me de dan me kana no nia na Bible so ne de ware ewiase nyame ade bo nka bo mu awade ne di kai ansana awo aba ansana kunaye aba mi nyina de ba ko adi gina ho petia ye wari obi a ye he ne petia ye wo akwara na ye tu ni dan ye he ne petia obi wu ni ye kwesie no ade ode sie de ekro petia ka ena aye ya santi amamra ye gire wo bi kan se Nyankopon kra we ya santini Appiah ne ye ya na ye diswa filmretenten abepem saabri na adebo ahase nyina Nyankopɔn se bibi besi na ya adebɔne na ya na ekoso amene tintimu a mo wa matumi bi abetwam na aye nipa nyina akeseden na yeyi adwene fi ho se saa wade no aya e baaye no be ma wa na yire aye no ho ade no akofo be afoforo bi abonti bi kra na danfo ba akopɛ no akogya no osoma koye me yire ho ma ware no afa busuanko busuani ni ho bi kra won na danfo oba na danfo be ma danfo ne atrase bi kra ye agi ani baabi ne akeka yeso aware no tai wo Nyankopɔn ani so tai e wo Nyankopɔn ani so na se ye nipa no ye nka Nyankopɔn de wo kono be fa so be ka no eno no odi dimba de abahwi bi se bom tini de ne adisuade ya adisuade sa ni Nyankopɔn te na de na ye ba ya gigiri ya keka bom wi a afi no obi ade afa no ho adwene yo mame ene de wo kan ese mame akusua odi kan de na asem ko dan court se court ni mani oso osan ko appeal ne hu hia so onsan ko bio ana se de omra fi me kura me de akwasu ese wa se ye me pome ya meti wi ya ame mfa asem no nko ba bia kan san ko appeal kame mfa nkwa ahyase no kura kame mfa nko kame ni be di asante amamre ana kwan ben so be kompanyifo ani mana empanyifo ani mu de so wo nyina de anim da ja ene ye twetwe ne sa opranam enti no kade ameka akire busuafo no ane se mi kuna busuafo yi mi kunu be ye me ho ade no mo na mo beje ma wade fie ade bi be mu fie e ma mu fie nsamanfo bra ense e baaye no mi fie nsamanfo no bi mo so fie nsamanfo no enum bi mo kura mo han nsamanfo nya akura ehunu bi se ene de lumba aware bi enti de mo ye me no se sisie na bu sisi bio se me ho na yi mo bu furo se de be ni o ensamanfo na wo mu kuro no me ni wo mu be kasa mo timi ensamanfo kasa me ni wo me de nsa e be ni ensamanfo na kasa me fie ensamanfo no mi kunu fie eni mi kunu kuro ni mi kunu mi kuro sa abosoma kase bi wo mi kuro ene bi wo mi kunu kuro mu a mi be gina ho de nsa abe kasa akire wo mu se ya pom ya na wo mu de dwatoa ene mpata kane be ma wo wade a wode dwatoa si panyin bi so wo de akoda na yire se wo pa ne cho me hu no be bi opeso nne
na yire ka so wonyin san wo mpeni apanyin no mfa megina mu ba se ko ware foforo okay so pata o yere odi kan man jitu ha apata na yire o wade mpata okay na chesi bibia e kama nana no madaro ma wan se lumba wode emu hunu kokoam wode empata bi abre me so aware obi aka me ho nana no ensem bi aye keka wade ntokwa ya na de ensem bibi nana no madaro ma mo na mo beje mi na se mi bejaye a mo na mo beshi atrase no mo age mi atom na afi sense bi a mo age nana no mo ye bibi saa mo na maka to sa wade egunkuru enti ne se nipa aya ka e kire no mi kunukura wo no wu so wo mu aya ka e kire nsa bebre no oba bi eye me kora enti woni mi medi akora asem a nana me de mi asem bi a meka me di ja momon koma me eno no be ma ni fie na oba ni fie obeti be gina kuro no ko otia be ma ni kurom ko otia no waye sa de no waye nana nyi duabo duabo sai meni abre sama ye friends sama fo nyi duabo na me friends sama fo asa de ye na me de mi meni be de na kame mfa nkokot da kasa na be ye no ni akoye mi yodu bia ka de me ye no mi kuro mo asie wi kuro mo asie ye kura me gina ho na maka ba bi ade mbeko bia me kasa a wo okay ne bere nti me pese ma sante amanne esu sigina ye e ma ye hunu se na nanom se ade aye kire ni yechi ade aye mpani ni empe na de nka me nkokot ma kwa ma akrachefo akofa pen esisi wontro okra wote wonu aye se no akene ni egiso no ye sika we are not the assistant was saying maka say ye no kore o kan the assisiu enne ya santi ha ye wiase ye mayimu a ye tie nyina say mem sikanka bi me mawo many kind of bribe no sika no was mem sikanka bi me mawo mem sikanka bi me mawo mem sikanka bi me mawo na so what say me amete he ya me anya sika me ya nka bia ma me so we hia ni difo no correct anati no correct ti me de me ni akwhye se wa ka me ho mi kunu na wo kɔ no edi ni fie nsamanfo ni mi fie nsamanfo nyane ni be di asem no me na me ye wukunafo ana ne hwezunsan so so ye bibi saa nsanso be ni betimi aba na yete wanu nki egu nsa frɛ nsamanfo na nanu hia ne egu nsa frɛ nsamanfo ya na ye de ne bibi wo ho ne ka se bibi di adwoa bibi so koto adwoa achi bibi di adwoa bibi so koto adwoa achi wodi wo hu ne trasa bibi wo ho pa wo yi aya ye se wo so atana ho di da ni nyina omo so matena ho di asem di sa amerum ba kure bu sanse wo ka se we de men kan so me ye kuna na me tete ho agoro sa na wo be ka ntimi nyi ni ho anu ye mame ensem na yekoso no ho wo court ho no abusuapanyin be gina mu gina mu njam se abusuapanyin gina mu se ledu Lumba enu gina mu wo e de yi ledu Lumba se mbisa no na ne nsem na questions e ba no so se mbisa no anu yi no e na obeka se ne de hye Lumba eja awade na awade gya ye de ya no keke ne gya awade na ye de nsa ne gu na egu nkuro se na ye ade bia mo ka no mpanyimfo se ye mfia no hunu mpam busuefo okay awade egu nkuro ebi wa kura ye keka na enye yi a yesi we ntentana oba atena we fie bosom miensa e ba ntana ho bosom miensa ye de aheda sei won sa amra eno no na se ye sa aba na twitwiri anye yi a fe ne ni egu hiri yesi be gu no kora we bia me wo busuapanyin no wo tena mu na wani wo na mo jensa egu awade ye no mu wi a mu gu oba ni hiri o mugo ba ni hiri se mo jana wade yeah wo jana wade kwese mo gu di hiri be ma foforo kofa no onfa awudi se mo ade mami e ma meet me di se busuapanyin direct say anya bia ma me se wa wade egu nkura na abusua tena ase eka edi asem na anya yie na ehu se finally obi akọ ni baby ana sesen e na ba ya asem biza
wetimi anke ye nya buso penye wanke ye bisa na oyi ano so ni nyina akire ye bisa na o se na oni ho bibia na oni ho na oni ho nso oni sese we ja awade bibi o so obete aye be ka kire no wati firi hwan ano be ka kire no hwan be ka kire no ena awade jaye no enye kude o yeti apetra ha sese we bi jaye awade e wo fie bi mu e wo hape enu anwumere na obi ate se asonse we mu abejaye we kunu no abegu ni hire ti ade ye yema obi hu ni si se wo kofa obi yira e musuo wo kunu na akwama obo e ma foforo fawa e musuo ti ye mane daddy enu ti ni yegu hire yegu ni hire fita boni bi eni ho sa ni ma sen bisa question foforo say anya bia daddy Lumba opata ma me say wan san no wade bio aka no ho ana mame oba etina wade ase okuna mpata no akọ wade foforo aka no ho edi nsuan so bi ba se nyamra wonye yire to beba ne nye yire wonye yire sabiri bia obeto wodu kunu ho ade opo de beyo so wanti su kunu wade aka no yenyini ntum se yire David na me ni menu apanyini tikukuyo won ni kunu be ma no kofa wo baby na dano menu apanyini se wo no aduane wade aka no nti wo mo ba ba kono nkono a eni efie wura bu sanse wabo amane so wa wale te na wate ye o se ai se kuro mu ha de atene wo se ho atene ya ukunu de abeto wani so wa ware infanto anim na aferi obu sa papa nso se de wo yiri ken no kre nti aferi twitwi be ma no e de mpata sa abre Paul na ani siridu siri nkono no de si ma amene nsem no de be pata menu apen eno oje eno se meka se menye kro be koko eno oje nya kwa wi a chese wate ase se wo ba wi mi kunu yire mi kunu apata me ame maji nti mini senka ye bi oni ni gina ho a mini asem aka na court ni busa akwaso yese wa se maami wukunu wo pata court mi sa ko yese wa bibia sa ana woje sen no de pata wo di bi sa ma anti obi be fa wa ade na wo bufu woni abere na woje wa ade a wa mpata wa anya ohwe no de fa anya koro no no abo koro no kore abo koro no ana ye be kuna ye be kunam asa ye be kunam be se bi sa se awade tumi wo mo ho tumi ni mu anka tumi wo nyankopon kora hehya awade nyankopon wo hehya awade enti eyade boa nyankopon boye edi ye nyina so me nipa tumi wa awade mu pa wonderful say oba wokunu wo fa wokunu achi kane aye wo fie sa wo ka oba no obe kan sa na ne ba na ba wan ka oba ne ma wo mada ebi wo ho aye kan ne ye frɛ be ma ne se esum wo ne be ma na ba eso yire se ni waye odwa to wa kwa ye che bi pra ne be ma ne tu ni na ye tie wo ba ne sisi achi na akora ne da nya de che ya akwa ne beba esa bre ne sa be ni fa bi sie o waye bibi asie no na akora ne be di ni papa asma ma no awade tumi wo nyame na ye nyame na hihya awade tumi ni bibia de ma nipa o ka kire be ma se wo se o se wo hia se oba bi wo be fa na kona wofo nchen kutie ni tirade e fa no mame nkomo a ye die no yesua de bebre na afiri mu na yemre fi yemra awade na nkasemu na yehwe kuna na asana kuna ne pode kuna ne beba na yese obi ewu no na yehwe awale ne gie no e kan se fie bia ya abusuapanyi wo ho emma mpanyimfo enso wo ho wo ho emma mpanyimfo na sede na de no moye ebo awade no emma mpanyimfo ni nyina ate ho
be man na fie man panimfo te ho oba ni fie man panimfo te ho e me man panimfo ho e bia abusua panyine ho abusua panyina be de ekire ho yetimi yi obi si ho se abusua krache oba no aye ware no ni nua be ma no ogire abusua krache onu obi sa amane eye bibia amane a ogu de bae ono obebo a kire busuafo yi e busuafo yi so ka wona bebo aye bibia na me sister baby wa na mpo ni hunu ni picture bi na afa so obe ni yi tam yo no ye busua krache obe gira ho a waseme de akonta Jessica no menye ohwe da bia mehia wo bia baako na obe no mache na oba ni nua ba so oba me ni nua ba so ginam also be gina ho say akuma ene ma edi ama no nyina wo fani ni awade da ko ekira na asa wa ba ai me ba ye pane ekura wo me bi e di ama wo me do pane ama e di ama wo wo mu nyina ya dansidi e wo awade mu ye wi a ye abusuafo no di obetere kire aha mienu aha ye oba ne bema aha ye oba ne bema wo mu na agi agina mu se me na me tera wade yechi ebi kura oba no papa wo ho a wono anye nua na beye ene se bema no ne maame kura so ho a won so se bia ne maame na enye ne maame nua na ya dansidi ama wo mu na ye busa oba no ne nua no mo aye wo ho no ya bondiri mi di sei me so metere chiri mi di sei me so metere chiri ya beda ne wadi wo mu nyina ma ne me nyina ne ko be ma ne fa na no so ya ye ne sa ya wo mu ya dansi so enu nti se basa wa agya ye ba edipa dudu e wo mu nye nyina ne be hia den so omom wa bia no nti ye beba nya be ye sa obi okra ya carry your boss me de mempene mo ha nka ma mpene ne hwe ma wa de be se chire no memani mo tra ma wa de a chese ye nyina ahia aka asem na enye yi ni kura ne aye na asana kan bom sa enu nti ne esi awade egum kuro se ba bi edro no e wasi asante amamere ya yiri mu ma yehunu sa asante amamere edi dwuma pa tama na me be sisa be start sa we didire to so say asante tiase ande tiase so ampa asante etiase na ebusua panyini odobroni na mo kana wade asem efie be mu na akogya wo fa ase lumba e mo ko ware no ana ebusua mienu ben na tena ase hyiaye so oba no wo fa oba ne papa oba ne nua be ma oba ne maame ba maame nua ni nua no mo ma ne mema ene bososo mo de dodo sai bobidi enipa mienu ya na amensa kane no kwawufuo na wo ko fa na de hye no anya ne ho na de ne ko onye re ho ade o de ne ko beti ano ya ye report so ayera ka bechewo ayera ye hwehwe ni ye bechewo a ene ye bechere wo se ye ton kana do kuna ye jimoko na mu nipa ti bi ye sao sa me mani mienu papa ye ko ni ande owu ye na yire no a okofa no wa na chiri wantimi ama ye ne adadafo no ne ye be ma na ye kura ne ye gya awade ye no otibe sei ene enso ye wa amfane ho amaso ye kunani oba ye kunani ndi ogya be ma no ho ogya be ma no ho ne wa fa ase bi san se anti rose nti wi gya wo fa frank o sia me ko wi anu ma be fere mi ama be sie ni bi wi yo di sun ba na no fa ase no pa mo ye ma kwa ma mezini na mi di bi na wo kura wo ba ye busuafo a bu gira mu a bu gigira mu mo ni se busu ye tare akiri so ta akiri ebusu wo ho papa na question obi saye no wo court dem ho ye hu busu ni ye hu maame dodobroni ne maame ne papa se ne wo kan ne wo fa bi ana se na ne so wa bi obedi adanse se do obedi adanse ye be mo so ware
ni nwa panyin so be wale wo abusua nim ono be di adanse e ma no nti sa na net so what do o yire ketwa no nti wo be di adanse ku na nkasa kora wo ma wo hu musu sa de wo yi aye ne sa no ho na ware je nso bisa se eje ware ne wo nso eje wale nso na wo Lumba fie na me bisa se oba ye je na wade wo ni Lumba no fie no wono nko na wo ho ananse nipa ne bi ka no o se na nipa wo ho nipa na Lumba fie ye je oba wade oba ho wade wo oku na obe wa ne fie ade a wo mu ye no materis for to dum bi o se eje wenu ni awari ye fefiri wonu minya mi e fefiri wonu woni ni awari ye fefiri wonu eja fefiri ampare wenu mara kan koye wenu mara nan koye ai wenu mara kan koye wonu no ye wenu an ko ye ti de wo mu ye ni nyina me de me kan se ye ti asantemen ene ye santini ba ni Lumba ena no ho asem se na aba me se ye nana wotimfo o se tutu so wo mfa ne na si fom wo sa de we ho so ya a hwe ni ya ebe ya amamre ato ya sante amamre e wa abere ya ebe ya amamre sa afi bi ba bi mu ya se ade Lumba de no mo ikosi sent mu hwe ni yie ti misre ye wura asanteman ni wura no wo se obegu no a egu wo se obepagya na obepagya no se saade we yi anyante ase a me ye wura na wo be ya na be ya asante amamre ene na manne atu ye me ayim ni akase na se tutu otoso wi na bere so na saade we ba ya ebe ha enti wo opekora a won kan kire busuan se Lumba ye ni funu no abisi onji mfere busuan se ai na unu sa asem so akọ se be bi e kwa kan ni wo mu kwa kan ne kan wo kwa kan no o man kan ye be de kantanka wote ha na me ka kire no se program na wo ye no pa wo nyai du ni ba sante amamre na de se ne o de pepe ye na o pepe ya wo pe no de o ye ma ne toto wase mu na mu gina wotimfo anamu na mo ka asem no mo fatimi bi wudi wo mo ye no se nya asante amamre enti ye nya ne sa na mo to kwa fa bi akenka na ye se e ya asante amamre enya asante amamre enkwade esua ahoho osua empanyin esua obi kura nyipa na nse mi wa ha obi bai so na mo ka che se mi hia na busua panyin ka kantanka na wo kan ye no teacher kantanka de ye hina teacher kantanka on so a friend or court obi wono na wo so be kire mu awade se ne ya kam asante aware se ne ye geno ye se ne ye sigu no e ho no be yitu mu se ye asante mo wo mpana awale bi so no kore na die be kantanka a wo wa ahemfie ba chawan ani mpana awale ni wo mpana awade wo hen mpana awade a ye kan se ebi ababa awa bi ni aketesia bi ana panyini enfo bi no kura ni ye hia atwempana empana na wo mo twen no na bi abema ne te baabi no akofo oba no akotena ne nche se bibi si fie ho kura wa abra abema no eti ase na fie hofo ema yere no mu ye bibi a saa de wo ne bema ne te wo onka ho ye mpana nto mafio bibi a bibia ni wa ye ni fie ho a obeye bi ebusua ne pani e ma ne ba ha wo ba ho se be hwa ade ni ade bie ni wa ye ni fie ho a ka ho se nye no ho ade e ye mpena enti no ne se obi a woni ne wo baabi ni ebusa na so na si wa wade ye wonu okuru wa wade a na ba ye so mpena wade mpena wade no ye kasa di good pa ni mu ase mpena wade se ne kwa ye ni mu ase baabi wo hokro ba ni wi a ye be hyewa mo aye ne ho ade be hyefunu no ho ade ansa sana ye be hyewa mo amuna memu de ekure be ye ene wo ho ni mu de ye tese wo ho ote enti mpena wade bi e di baabi a ye gitum ebe be ye ya mamre eni ya mane ye mpena wade no wo betara ho kan ye wonim ni a oye
enti na day meti ha kasa fidie so ka kire say wonya asa adwumadie na wo die no wo say wo man no de ye ka wo bi asua bi school for kura timi sua na nsia me na na ekọ school wo so ye no ka wo mu gina chi ni wo board ne phone no so ye wo say afedi mo mehwe say ko fina na ge akwara ba ko so wa se na nka ye ntam ho ha ko bi ase ni wo ba ne so wo mu ayate ne ye nsua nka ebebu se hu se ne nana no anase ye besua ye sua hu se wo sua firi baby pa enti kasa no a ye ka no amamre na etwa mu a wo mu aye nim no ene ye ni aye nim no ye nuase ene ye de ba na se ye nuase de pagya ba na wo sa akwatan kokan ehya ase no a kakra mo bedi enti emprawade ni ba bi aye gitu so ye emprawade so ade aye ye obe ye bi yes ne fie ha ba ma yi bu ye ema no ayaka akunafo no na wo mu akwese yiri de so de wonka ho wonde emprawade eno ne ye de kasa na no emprawade sa no ontimi ni kuna mane nyi wo ye de no adi kuna wo ndi kuna ba ma ni wu a so na damfo no fa de sere yonko no wetimi de handkerchief fufu abefa wo akogya no kwa se ne makura wo ho wone na wo makura na wonye ne ho ade ne ma betimi akwese papa de sie de se de maame ne de yenka ho ye che papa na ja pade a maame ne nka ho ibuni so ye mpenanti ye mpema nti so wo ti ase no na so wo de o ma ne nye ho ade ne bibia no wo ye na adonde a wo do no a de wo ye no ene ne nka no wo mfa achefa onya firimu a bibia ni go bio enti so bi ka se mprawade a enya ade edimu akwasua ye so awade awade de mprawade se ngwase kwa ma wo ba no nti ye hwe mprawade no akwatena be ma no so mprawade na be ma na betena no so sane ye ka no nti se ebi abusua bi ye hwe ha e ma de mprawade mpenani ebedi kuna isusa so ho mana no ama de wa wo ye mpena na onim se wantwe ho na wo be ye mpena ho kuna abusua ne ma no kwan e ma oye kuna agi a disi adie bibia se kunani a be ma no bibia wo se ye mani bi o bibia o se mani bi na se afere magina to nti magina to o bibia o se mani bi mati asa ahoho e be ye nyina ehunu ohun se o ye yere sanete wow yesua de maame wo kire ya de nyame hira pa ene wo me yate ase mpena wade bia ni asante amamrem enkwasa ye ngwase korama wo ba na se din bi sa ebe to so nti wo ba na wo hwe me wada wo ma ebia na no obi atena che odo nti yen ka se wa koja no wada odo nti wada ma fo odo kwan no so ka che se wada ma ye me ho ade o na enim de ebe si kina na nkofa asem bia ebi kura me firi mu a ye ma ama ho wo be ma ye ma ama ho yo mami yenimo ebi kura na bibia si na be ma no wo kofi oba ni nua be ma bia ne kokko nya be fam so wura fam yen kan abusua se won kan ho ja so se cross ya so se pro aye no ho ade empena wade empena so ye kin so na be wo be kam atiase mami eye na nya ba me ho kan ye firi mu efu no me eyere emma ena busua panyin na nkasa busua no wan ne wo funu sutumi de ye busua panyin busua ni nyine ebomu no panyin a woda wo ma no wo kasa one kasa obi aka bibia so de koto nanim tese wo bibi ka wo de ne adwenkyere wo de koto wo de adwenkyere koto nanim na wono akeka abo ano ne ene emma no kora no wo bibia mo betumi aye afefunu no ho a isa bo di dwato ha ko na busua ni busua panyin ema wo mu jitu wote wari ebo papa no wo wi anya mo de nti manti mi ngina sese me be se bi papa afiri mu me se pese me yem papa ajie me yi obi afiri mu kwa meti mate agina ye wo betimi aka na wontumi nye betimi aka na busua panyin a ma wo kware a wa kan boko na akokana ye yesem so kro be ka se me mfa ma me na me funu no
wo be si abro say sie ni mokra me fa ma wa mfa bua no no ni nua so onua de wo so ni nua se ni nua ye busuani me na me nua ewu utumi ayare be keka sa we wa mfa bua ma ye ye papa yare ko fa no beto enu wuye aha na papa wuye ye yi bofo ma ne ko kunsu ekobo amane o kono na me wofa dwato ani aka ho se kwa yensre busua ne se ne mampanimfo ne ye me nua no na me na mtoso nu ne mampanimfo ne ye na ote yenche ha na ofimtinki yensre nanka ye sie papa no onua sori ya no se wum ka asa me ye kwase me fodwonu ase ne sei me ma ne bi ena wu a me ti be kasa be fena betumi ma menchei na nyam na mkoda me akere ne yanka nche se kwadwonu na wote kunsu wo so ye de he ena wu nu afunu da petrapa ha no ha ka wo so monko fam funu mo kwa mo mfa ne mani nyina nka ho me ka de beduru ye na ade esa ye pia ye ne ye menyina agu mo de bae ame aye ye be ye e ho nsem adoso e say date abaye mienu ane say enuanom ene yere baako aha ejina faako so ye sa da we ne yesusu say ye sie no a ebe ye yie afa abusua so ejina busua panyi ene abusua ka yesusu jina fa say so sa da we ene ye sie ne be ye made atwen wo afi omo so omo de omo mpema nso bia bia be hwa kopie bia omo wo mu bi nti mienu we hwan de ne betimi adi mu asuma ye kan asante abusua de tumi kuta no de abusua nyina atwa ahia de na si ho se ono ne panyino ode ya no busua panyi na wetumi abusua ni tumi nyina kuta no wo sika sa dien ukura no dien wono me ye de amano to be kan wom ene wom ye ti asante memu hei hwenhimfo dudu nyina ye hena na se etuase ye pepere ne ko kansem ye nyina akora akogina faako de wono wo beka na ene wom to no ye nyini ye wono ne yefra ne de ade wono ene odie aha na sa be na be adim wa ya de wono na ye hwehwe no enye mo abaya afo mo ye ne sa mo gu bobusu panyi ani ma se ye hwesoso nye mo gu ani ma se kora se ye hwesoso e ma mo yesa ebe ya amamre Appiah asante ho bibie wo se ye kame ya asante amamre o de ye kɔ de ye be nyina ye nkame ya asante amamre ti sade bia mo be ye no mpanimfo ne yesa no wo se ye se emfantefo sabi asam na aba mesere mo fantefo ba ku de kwedi ifan ene efiri wo emfantefo enti no ade bi wo hɔ a eye ketewa bi na eba se wanhwɛ entwa so a ebeda ye bebre sabi esue tano yi o da hɔ kakrake wo mu ayenim na na afo na tifin no enti wo chiri yawa yese yawa na si hɔ wo mu ayehunu bi huni maten atiase na ayese popo bi sei na aboa abeben chiemu enti abire chiemu e wa abeben no wompe wo de ne fa so wa kire na se ene nsuye na mu begu yawa no mu na ayesa ade ayema na abu afa so atiase ade ni kese nyina de ketewa bi ne ekutemu ebi abusua yi kakraka mema gramu aburo kirefo de be obekọ na abusua panyini te same ne wote ho ketewa bi enso wintimi nsan no ho enye hwe ma ne nyeyi ono ye friend de ade wo no ene odi mu pa wow ti se abusua nyina keken adwene bom ne ade obi gina ho se o ye abusua panyina ye sign no ho ne bi tu nsa na abusua nyina no bi ahoho kora betie bi ono ye abusua panyin asem bia ni ho abode be san no ho abafie ho ne na mo de san akwa abonten na mo mfa ma afuchia no sa na yini mu enyi nti mame
abusuapanyin akase saa dawe empese me ye me de hye no eye manifiri ho na so bi wa abusuanim na se nani nje ho se na okosere abusuapanyin enye ne gidi so so yi a MP yi e ma ye enuru ho no okosere no na mo anka mo pensa no apa ne chew mo de panyin amma no de ani di amma no amwo hu se de ani di ese no ene ye de ma no na wadi akomam eje mu mamo eno kra no mo be ma ne mpata no we je mu se ja de dodo wo ene ye kro wo mi se me ne me panyini de meduri be kwa akiri ti be ka se me mebu me nkwara ene muti a enye yi nkwara de ani di mame a e wo se me so bi ahombrase eje so nchese aye kama na mo de patapa de a mo ye ye ni dar kro beti ma be chanta mo tuyo mo de patapa ya na se mo ye ye na se chencha mo be ya wo kwan tumi mo na mo de tumi ma no so na ye panyino de abusua na nti beti mi abe kantam se wo mpeni ade mo ye no no ama mo kwan wow nana ne se de wo chemi ne se abusuapanyin edwa kese pa wa abusua abusuapanyin woni fie ni nyina ti se abusua nyina tena ase ne yekeka ya nsem bubom yi no ene yi no se panyina wona ya nini kire se ye niema bi a ne ya ase ya sante sen ya sante memu ha ye ka ni pense asante be nyina yura ene asante bibia wo be ya wo beti obeka kiro sade we mi ma wonye ade ye yura ti we nsempanifu bibiri che no enso ye so no sante be nyina gi atum se ye yura no na wo ye bibi no se mempene a wo gina hene dwane kwatena aburuchiri asante ye wunchi nokore obeba nokore dwane kwatena hene enfie be ye sai wono ne yure mfira asem no obeba enti se ye bibi a ye hwe ne yie ne se wo chia wukuru mani a wa chia wukuru tiese so wo mu anhwe a ekono mo de abusua panyini be fa so no be bo asanteman ti anjina mu ankwa ma abusuan panyin ma abusuan panyin ndimu a ni dia ndimu a sanete bi ni a wo mu nsre no yesre nyanka wo nyentokwaso ne de o ya wo na gu afi bi be so akwara bi de bi be ba yo ozo mere be so na afi o de wani abi wo so wo kai da do na aso mesi ana mo busua no kora na aye nso hye da ho nkrofo wo mu ye nua wu ya ye pam abusua panyin enye ne sa ya makora ma abusua panyin din nyina ya ma ne ga nim kora wo mi ayiri zo Fentu Park sabete what the din na ma no ha na nso we mu hunu se de ye no da ban e da buruchira tomfo de ya dade bi wo ho de ye hwie nya yie tomfo nkwa na timi boso dade ti baby e wo bia tomfo na ne de we timi nya no hwie na ade a me ka twato se enemafo ayaba ya hwie ho so yi lumba wawu ahanwu na sese aboa bi wo wira nya frɛ no wo ha saa wo han ne tiri ti sekusi wo hwɛ no busa ya ete se wo fo ne tebile bi se no se sa apan e no se ne mo bebre ne nan a esi fom no ete sa apra ene ne dua so te se opuru ene kusi wuye ayi wo han wuye da baby biko piero so ba no ko ni se kusi unua wu da baby o bia ntene ho kusi edi bi ka ko e ko hwe wo ha da no we di
na nimu ni ti se de nkesemede Nyaka. nanso na ntebire be de apan ti yenkofra apan ekofra apan no so ba ya solo ntebire we di ampan kesemede nanso ni buse no esefo Yakofra fo mra yakofra ofo aba onso ba ni budi nkami nua pa nanso ni nani esa apra so ba ya onso we di nanso ni due ese amokuya wo mu anyu obi ankwese wo aw ye hunu busua wo firi mu yes wo wi ahwu obi ye bibi sese wo wi ahwu lumba so oba we ye akware no so de o ware ni fi se court na nko asem se amamre ne fa nko asem ye hunu de ye de ai bibere wo wi ahwu me ba wa ne mrante ne mpanyin ne ne ayaka asase so ye hwie hu so ye se wo kofo koma se wudi dwuma eti se ya wo wi ahwu ha nana de ni betwa to ye asem no o se di kan call court no court person kai wonyimra fie na nka wo meka a medical wo fie esan call court bi o e horom na ntam beto so a e call na nanim nim e hu se ka akọ na nanim nim de ka honom no na nka bibia bani kwa se san call court bi o ade nti na ntimi an vie wo na nanim nim we na me ka bibi se na anu ya na natana se wo se me mpanimfo atwa no ho ahia nyina ye nim hu anu ya bi be busumi ni me bo ana o se de mpanimfo atwa no ho ahia nyina ye nim hu de senko wo mu nim hu a se ya asante ma a ye nim asante amamre na nanom anya wo awade enhihye ye ne bibi a ye kurubu ntoto ya asante ntoto ye ne ade esitie ne pese ye di nini ema epeja kesa asem we ko mu nya mensa ankokot obi nko wi asie ye me mfa ne mafi wo na ye zi o braka se ne no anu achecheri ntino na nanum na wo mu tena ho ye sa no wo na asaye asem yi wo na asaye asem wo na asaye asem no asma ba santemem na nanum a ye wira mu ne no ena ebo eye bibia e de amamwa wantumi anka masa de kokot no sen ko mo ma court ni twa ko ko de kwa ke ka chem sna wade sem de ye court sem mo hwehwe mo ahunu de oye no ho ade ba bi oye no ho ade ebusu ye tena ase je awade mo hwehwe we nyine ana no ma ye we nyina wasna ja ya me de court ne kwan no Ti na me ka se so wo bi a wonim se wonim amamere no wonto no bo no husua wonto no bo pa na wonsua ye no ma ye nim hui a ye nam ho amumu ye ni umra ne enchire mo na se wo kọ anim a empanimfo ye de obi ade hene no wo kọ badwam akosa no ye ma ne safie mi ehwe ansa na odi akobadwo okwa wasani yie wodi kuduru badwo na nya ogu ye ni mu ase na asafie na nya ne ya me wato bo na asafie na ya ne ya ma wodi ko badwo sanity nye bebi aduru ya ye panyi so beko court bi wi o betu fo se nana no mmerem na omunya court sam afero metimi abam na nka bebi atwito nka me de mesre ne se ne maka ne ha no se ade a yechire ne yechine asante amamire mu wotitititi di nyina ya mamle ne yede gi awade enti se bibi asia nananom ensia no won family fi ne yan kana sante sem ne we nya brofo sem kana sante sem enye brofo sem ana wodi se de di kan ni a bibi se yesi wa sante mamu no se court yede no mienu gina court na ye pese di injunction tufunu so ye hu de ye nya ye ho na confusion aba bebre de di kan ni ti we na se mi hu ni se asante mo antimi asante amama antimi andi kan ama sem we eto antwa na de wo se da no ankoto a in fact amamre no mu ya ye ha se edi kai no me kan se ya sante amamre no e fere no ya banmra
Abamra. Amamra. Amamra. Asante amamra. Na emra ni di wi a afa ne yese obeye emu ayedie. Aha mamre ne amanne. Ti ne na be yimu ade se tu awudwa tu ansa so na ye mra no ye ya amra tete nsuye ni bi de me ka se wo yesi ni ti asi dwa sase ye ntimi anka se wo yi amna ameto asante amamre mu a na asante amamre de di obi anu ahwedi yi wo di amamre ne di obi a no ahwedi yi fi se kokoto a bibi besi nti o se yire ye mra be ye mra yire ye mra na ye mra yire ye mra ane me ye mra asama America ame de twato ne se asantefo yemu ye mra ye mra ne amane ye no yemu ye memu nyedu amemu aye ha ye kan ya ye kan wo bi a ya kanta nkese ye pe agu so no obu afa so no wo ye de ope na nso no wo ye no te asante meyi ye ja no na asante mpanimfo pa nim se e wo sa de no wo ye no ya kanta na agu so wo twa afa so wo ye mu amane wo ye mu amane ne ehwehwe mu wie le sa de kro no se wo kwa animu a ya mara kwa animu ye ni tua pa enso no wo ye enam sa niema wo nti enne ye asantefo no wo mu a ye mu anu mu ya mamre wo kan to wase ho me ka se eyi we ye ko ntoboro sudwa chane ne dika bo akola bi wese ne ye kikiki ofisifo be fa na wo se Ghana police no yes ye sika so asante fo me na me nto sabiu fi se hunu bi penti na abo aserewa oje ne baagora no yine ni atunchen se me ka aso me ni di mi tu mi na yes so enti mi nsoro be o ka me ka cho san brese se ne ko ye nim papa nye bone wo ma ye hu julas wo nim papa so wonye wo nu enu sa asem ya wo kokan wo de ato hei se nko de to ha enso kakra ye be die nti yen kan sa ye kwanwa no etete so ne ye mpanyini no e de ama ye ne ye gya ne sa ne ye kon sa enti be die sa asem wo ya abai di sa santeman ya nyere ye hu amiemu de a ene ne je gya ya sante je jano basa je jano ha ofa penyi wo kire akokọ be dia ne ma wo sesaye kwa ofa penyi ye beda wase you na me da apelu lo ya apelu me ba pa me tere na se ba na so tene ka che me tere nka che ne di nyankopọ adawro watene nka nyansapo fo no bia enka no nti na de maboshiri me banka wato banka ndana si pi nyame nhira no amen nyankopọ nye na koma so ade ye amen wo hwehwe bia nyame nyema amen ena ye beda wase wo adaje abusafo yedi mo besi ha se Nyansapo TV so ni wadaroma won subscribe to channel na subscribe my na like share so mo bia nya bi hwe comment section wo so eye wo de ne na oba panyi aboa ye yam yesu nya de bebre to ye oba wa for na to ware ho ntuto ye we be ma so ho ntuto ye hu se na oba ye ho ko fa bibia ma me bata ware ho me chena bi ankoye amane amfa ama wadaroma yesu nya de pa ye mfi mo yamfa wo si ase da for be sin hyemidin ene oba ye asu ama ye boa ya kraw kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntaka na mane ye kese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din do Obama
akola wa no so na se otimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya